Ya bom pae. Okronkoni edenimonyam ne na ase kase ema wo. Ene den so waye adom se yemfa wasemre onkrofo. Esese ma wasema ye ba utumi eni akire na enye nhira man. Eda wase wo Yesu din yimu. Amen. Amen. Ede Nyankopon se Nyankopon ehu ye mobo na ne den so wasade na sam kronkron ebre ye. Emo ankasa munua ene mo dofo Apostle Kwarteng nie. The bride of Christ and a moti and cane. When I'm saying, you should be a cry of fat and I die. Na Yaboswa, who said I die when I hold me and son. Yes, you know. Na and then a best the touch me and son so Ted one and then a day airba. You will say I die quiet hold one and I die and I'm hold me and son so never. So the Bible not church the yellow. But I couldn't say self-deception. Wa nkasa wo dada ho. Na fe tu so ne say to deceive someone others. Say wo dada obi ana foforo. And being deceived by someone or others. Obi nso dada wo. Na saa na da ho mi ensa nyina na hu se bia nko. Wo dada obi dada wo dada ho no. Ebia nko. Na hu se ni mi ensa nyina nso enye papa. Obi dada wa enye wonso dada obi enye ena wa nkasa wo dada ho nso enye ni mo yun se emubu ho ya na ehu pa ye echen bi so we are very wicked and dangerous person pa na obi a ono dada nkrofo na de na sam nso are ho pa na obi a ono nso ye dada no ena de onye mobo kora nso na obi a ono na dada no na nene ye beka ho asem no na hu se na ada nso ye wona ada no mienu ho Nyankopon mu na ada ena ye wo spiritual deception ena ye wo physical deception hunamu na ada aye hunamu ne aye abrabo ana asetena mu na obi ada wo ena ye wo Nyankopon mu ena ada huhumu na ada sane ye nso akoye religious deception and the nipa call say you obi dada wo Nyankopon mu a na wo yere Nyankopon kwai na akodi atoro achi a odi atoro tum na akodi achira obeyira nipa na dada wo no obeyira odada afo bia ni ho obekọ Nyankopon nche ena huhu mo nso obi dada wo nso awo nso dada wo nko Nyankopon nche se de mebi ka ho asam se Adam Hawa dada no Nyankopon ebufu Hawa ena Adam so dada no nso Nyankopon so bufu no nti Nyankopon anga se Adam Hawa na dada wo nti wo na dada wo no ni so obi dada wo hunhum fam na ososidi nko ade a ene mumienu nyina no awie no enye papa nti wo hunhum na ada ena ye wo hunamu nso ena ada na hunamu na ada obi dada wa emfa wo nko obonsanjim ni mu abrabo na ebesini trase na ene nso ye hwe wan se bia self deception se wo dada wa nkasa ho wo dada wa nkasa ho na eno ne yebese ye bobo so ne bo ne bi ka nka Nyankopon asem kakra e wo Bible man san ya to asem no so se ehwe nkai James chapter 1 verse 22 a won se monya asem ne yefo na monya tiefo nko e na ada mo ho ha se di kai no so obi ti Nyankopon asem no ompradese onfa asem no nya dwuma sa ni pa na dada no ho ti wa wutie me no onyame asem a wo wotie no se wundi so a Bible ne frese sa de no ye na ada ompradese de a wote na ompradese de a na o dada wa nkasa wo ho de opradese de wote na opradese de onada no ho de wa wote Nyankopon asem hu se wo de cheke wa bra bo hu se meti Nyankopon asem a medi so se wudi so de a wo nada ho ne mu se wuni so de a wo dada ho ba kono no na fi nso ye kai Galatians chapter 6 verse 3 nso a Galatians 6:3 na so obi bu ne ho se oye bibi na onye hwe a odada no ho asi nso se se ubu ho se oye bibi na onye hwe a odada ho ne mu se ubu ho se oye bibi na wo ya mpade a wo nada ho obi a wo tie meti ase ye wo se wo ye no se saa na wo ye de a na eya mpa na ye no kore de a e wa dwene mu akoma mu nsusue mu ene niye mu de a wo nada ho ne mu se de wo se wo ye no enye saa na wo ye de a Bible say wo dada ho de wo ndeti ase if you say you are somebody or something and you are nothing there, then you are deceiving yourself. But it said the okano sana wo ye there, you are not deceiving yourself.
wa wutie me fashion wa dwene mu so wo so ye Kristo ni papa na wo ye Kristo ni papa wo na ada ho ni mo so wo ye Kristo ni papa na wo ye Kristo ni bansa de a na wo ya kwan ni ye emfata se ye Kristo for de a then ye na ada ye ho nti wa wutie fashion wa dwene mu pa se ye sa kan nyango pa ansam so ewo First Corinthians chapter 3:18 and 3:18 obi a na ada ne ho so obi busu so we jansafo mumu wo wi ase a ma ne nya kwase a na wo jansafo nti ha se ene no ehunu se obi a betimi ada aba ne ho ama na yeye obetimi ankasa amesele di wa ankasa ho de wa ankasa ho akosa yie mu na ene no ye dada ya ho no egu ahodo ba na ye behwe no honhom mfam ekwan so especially o dada ho no wa be nya atwam ewo ni panim na fi wa brabo no ese ni trase onyankopon anim no ene ne ye behwe ho asem de bi se beka e wana hodo ho na de ye hwe o dada ho wo honhom mfam na obi dada ne ho a ya na ehu pa edurume bi a ya na de o dada ne ho no ya na ne hu ehu kora eche obi a ono dada obi edurume bi a mo hye no nso e fa bi no so obi dada ne ho a ya na ne hu ehu pa kora eyiye pa ibi se obi timi de bone eye wono an ne ho a obi timi de sa bone na ayi obi a so obi timi dada wono an ne ho ede ne ho koto amanie mu ede ne ko musuo mu ede wono an ede ne ho e ko wose yie mu a de wo ye no ede ne ko wose yie mu a so watimi de bone aye wono an ne ho de a mere se obi timi sa bone na ayi obi a ni sa se na mo hu se ne so obi timi dada ne ho de a ene ekwan mesu ne hu che obi a obi kura wo dada obi bi se wono no o de bone ye ne ho a wo nsuro eni so obi de bone ye ne ho no o de bone ye ne ho no o nsuro de a sa nipa no obetimi de bone aye obi a so obi timi di ne ho awu o twese kan no de wo ne yafunu mu na wa anwen ne ho se enipadua na wo ye ne bone obi de dadwa pa wo no anani pa ye wo nani a no wa anwen ne ho se enipadua pa na wo ye ne bone de a wo de dadwa wo obi ani a enya ne ya wo de se kan kum wo obi a enya ne ya nti obi timi di ne ho awu obi timi ye ne ho bone de a mere se obi timi ye obi a nso bone nti du be bi de a so obi timi dada wono an ho de a na se nipa no obi timi dada obi a ma na yeyie me wono an kasa ko wo ye ne ho bone kura no wa anwene ho ne mo obu won so de a du be bi nso a de ema obi o dada obi hu ye hu nso ne se wono de wono ho dada ne ho no wa na wono ko se yie mu wo sa de obi nso akọ se yie mu ena ema ne hu ye hu no se wono nko na dada ne ho akọ se yie mu de an kanya den but we de wono dada ne ho no ko o dada ne ho mfam no de ne ko se yie mu o dada afo no an so ko se yie mu de wo dada wono an ho de wono nko na ko se yie mu de odum bi a obetimi self deception nso obetimi na ada nso am obi de wo tie me fashion wa dwene me se so wutimi ye wo ankasa ho bone de a mere se obetimi obi bone obi wo ha wo de bone ye obi ba no no sa bone no mfa nye ne ho da obi wo pa obetimi atwene ska yakum nipa ba no pa so de ska be kun ho de ne ma so da obetimi afo obeyire ba na so no pa be ma kwa mu bi afa na yire nso de ma so na nipa bra bo mu no obetimi de bone ayi obi ba da wo di nkrofo awu wo sen nkrofo ba no no pa de sa wo seye na o de sen nkrofo no o mfa nse ne ho da ne se du me bi de a sa nipa no na de otimi sen ne ho no ne ho akoye hu ache obi a wo sen nkrofo ti wa wo dada ho a asem ne nkosie no hwe yie pa na ntimi nsan adwene mfiri se ye dada ye ne ankase ye ho obi da ye kase obi dada ne ho nyankopon famu a ana ho famu a ne nye se enipa no de se de wo ye ho se de se wo ye ho se wo ye ewo nipa ni so nanso udi boni wosumase enipa no o ye ne ho se wo ye ewo nipa ni so nipa hu ne se wo ye but onye ene se de bi enipa no wote woni suo no se de nipa si hu no no enye saa na wote wa koma mu enye saa na wote wa dwene mu the at times no we hide reality from others and we hide our true nature itimi de ni ankasa Yesu ban ni ye bi sie nipa ni ye boni bi itimi de sie nipa na ye ka ho asam se de nipa si hu se wote wa ni suo no sanya saa na wote wa koma mu nya saa na wote wa dwene mu de a nyankopon fam no enya ho fam kwan so no
na wo dada wa nkasa ho se de wo ye wo ho no awie no emfa papa mmerɛ e de obɛkɔ wo sayi mu wo paint ho white wo nipa nim but wo nkasa wo ye black wo ma nipa hu se wo ye white wo ma nipa hu se wo ye wo ma nipa hu se wo de wa bara bo se na wo tie ne nso wo nte saa ani wo nte saa ne se wo dada wo ho ndi obi a eni ye bɔne aye na koma mu ma ne tirim ye sum but wo ma nipa hu se ne tirim ye fitaa ne tirim na koma mu nyina de fitaa no sa nipa no wo dada no ho ko se nipa si hu wo no enye sa Nyankopɔn hu wo ne nipa nso ne nipa na bebu atan Nyankopɔn na bebu atan but Nyankopɔn hu se wo ntene but nipa hu se wo tene de a wo dada wo ho na eba sa na sa nipa no akoy nya atwemni e wo Nyankopɔn anim obi a wo dada na hu Nyankopɔn fam bia na wo nya atwemni na atwemni nso no untimi hypocrite bia ni ho obekɔ Nyankopɔn nkyɛ nya atwemni bia na atwemni bia de sɛ de wo hu ne ho no sɛ de wo hu na ni suo no enye saa na wote obi nya atwema sɛ de wo si hu no e wo ni suo no nye saa na wote wɔyɛ ne ho sɛ wɔyɛ wo nipa ni so nanso na kɔn mu de na ɔnyɛ nipa papa nti saa nipa no nso he lives under pretense empatoniye bi e wo ne ho empatoniye wo na kwai mu nti otumi camouflage na brabo no na ofiki sɛ de ofiki na brabo ti wa wutie me fa nyame asɛm ebe fa to brabo hu na hwɛ sɛ de wotie wo Nyankopɔn anim sɛ de wankasa ɛkwa ya wonam so brabo a wotimu na fa no tine me hu ye pa sɛ nipa ne keka ne nim kyerɛ nyame so mpa nanso no pa emu ahoɔden obituma sra kyerɛ nipa kwa obituma sra kyerɛ wo na ni mu die na wo mena ni tirim with my nso wo pawasem ba na wo taa wo na koma mu sɛ nipa no Onyankopɔn ni mo dada ne ho wubu hu sɛ wo yɛ kronkron wa ma nipa hu sɛ wo yɛ kronkron ba sɛ wo nyɛ kronkron wa ma nipa hu sɛ wo tene ba wo ntene Onyankopɔn ni mu a wo dada ho sɛ wie no emfa papa emmerɛ ti wa wutie me hwe yi papa hunu a unim sɛ wo ye owo innocent face but na enoma enye aya na koma mu ma oka second Timothy chapter 3 verse 5 wa 3:5 wa so okeka wa anim kyerɛ nyame so mpa nanso opa emu ahoɔden saa nipa yi da ne ho firi wɔ ho o nipa no ɔbɛn ne ho sɛ deɛ wɔ so Nyankopɔn pa nipa no ho mfi tini mu bɛyie pa tini mu a ɛde ne ɛkɔ wɔ sɛ yie mu nanso wɔyɛ ne ho sɛ de Nyankopɔn ho na ɛtini mu sɛ de heaven koraa ba ɔno koraa no bedi ka koraa kane akɔ heaven wɔwasɔre mu ana wɔkuo bi mu a wɔyɛ nipa no ho mfi pa na ɛtini mu Nyankopɔn ho bia ntini mu ba wɔyɛ ne ho sɛ nipa nim sɛ de Nyame ho matini mu a kyerɛ sɛ wɔn de heaven ba ye ka nipa on bedi ka akɔ koraa na wɔn de first person a wɔbɛkɔ hɔ sɛ nipa no dada ne ho wa wote saa hu sɛ wo dada ho emfa wo nkɔ ba bia so o Kristo asafo mu a biblical Christians ngofo bi a Onyame asɛm ayɛ wɔn Kristofoɔ no sɛ de Nyankopɔn sɛ wɔn nyɛ wɔn ho no na ɔno nso yɛ ne ho saa bi ma na ɔno dada ne ho deɛ wɔyɛ bia yɛ fake na brabɔ nyinaa yɛ nisuo hunhum no sɛ de nipa hu Nyankopɔn hu no ɛne sɛ nipa si hu no difference kɛse da ntɛm ɛba saa na sɛ nipa no wo dada ho pɛ yi pa na nada nti sɛ sɛ nipa no pɛ sɛ onipa hu ne sɛ wɔyɛ nanso wɔnyɛ nipa hu ne sɛ wɔsuro Nyankopɔn nanso wɔsuro Nyankopɔn nyamesuro biara ni na kwa mu ɔtwe ne ho ɔkɔ esum ase kodi bɔne na aba han mu abɛn ne ho sɛ han ba woyɛ saa wo dada ho pɛ yi pa wa wotie me sɛdeɛ wosi yɛ ho sɛdeɛ wotie ne sɛ nyɛ saa pa na wotie de a wo dada ho ebi sɛdeɛ wotie wɔ nipa ni so no ɛmfa wo nkɔ baabi a o deɛ wotie wɔ nipa ni so ɛmfa wo nkɔ baabi a owie no bɛyɛ wɔsɛyie mu sɛ nipa no na sam ɛyɛ mɔbɔ obi a wɔ dada ne ho bia na sam ɛyɛ mɔbɔ wɔ na wie ɛbɛwie ne wɔsɛyie ɛkwan foforɔ nso wɔnyɛ mɔbɔ ebi sɛ ɔno ankasa na de bɔne yɛ ne ho dikwa ɛkwan wɔmmɔbɔ ɛwɔ kwan foforɔ ɛkwan bi so ɔwɔ na bi yɛ nyɛ ɛna wɔnyɛ mɔbɔ ɛwɔ kwan bi so nso ebi sɛ ɔno ana ɛyɛ ne ho na obi a ɔno ayɛ ne ho deɛ sɛ wɔnyɛ mɔbɔ ɔno ana ɛyɛ ne ho ɔno ana de bɔne yɛ ne ho na obi na de bɔne edi no aka sɛ ngofo obi na ɛdaadaa no obi na de ne kwa maneɛ mu obi na de ne kwa nsoyɛ mu ni ma ɔno ankasa ɛna ɛyɛ ne ɔno ana nipa bia bɔne deɛ a ti wo daadaa ho deɛ wotwa ntoro ma wotwa ntoro wa ankasa wodi ntoro tia wa ho you are lying to yourself ehu pa yie pa nti ehun sɛ obi a woyɛ bɔne wɔ suma ase
na ba hamum ebe ya ho so ten ni a ehu pa se ye kan ne bi sem Proverbs 30 verse 20 30:20 or say oba ware say ni kwan tie nie odidi pepa na no na o say mi mo musuo bia oba adulterous woman oba ono a osa awade ofi ni kunachi koda be ma hofro eho ma be ma hofro ne da saa ni pan ya waye nyina na wabɔ musuo no oba na waka sɛ wɔse wɔnyɛ bibia na wɔde ne doto adidie ho wɔse sɛ sɛdeɛ ɔba wa sɛ fo kwantin wɔse odidi pepa no nso obi didi na wa pepa no a un sɛ di ohunu ano hun sɛ aduane wɔ na no sɛ van sɛ bia oyera mun sɛ oyer no na ayena no aduane odi na ayena no tuhunu no obi nkyerɛw obu ha sɛ obu ha owi ase bɔne a wodi no edadi ma obi ehunu sɛ wɔne wɔntene wɔne aduane wɔ na no na obu wɔn so deɛ wɔdidi awie wɔyɛ bɔne o ba de wɔpepa na no enti wɔte den sɛ obehu sɛ wɔdidi sɛ wɔyɛ nya atwom wɔse ɔba ware sɛ fo kɔbɔ musuo wi a na waka sɛ menye ahwɛ saa nipa no so wɔdaadaa ne ho wɔso wɔyɛ bɔne wɔkata ne bɔne so wɔse wɔnyɛ ahwɛ nso wɔyɛ edum de nipa yɛ daadaa yɛ ho yɛse yɛnyɛ ahwɛ nso ne yɛayɛ ya bra bomu no ehu pa yɛ pa wɔso ɔbɔ musuo wi wɔse me mo musuo bi a ɔno anim ne tirim sɛ wɔyɛ de bɔnyɛ ni ba de wɔpɛnti ne ho wɔtene ne onipa nim onipa enne wo a wotie me hwɛ yi o na enya sɛ nipa si hu wɔn nko ana na Awurade begyina so agye nipa nkon ne mu sɛ de Nyankopɔn si ehu nipa no ɛno na ɛsɛ ehia pa yie pa ti wo a wotie me wɔse ɔba waresɛfoɔ no odidi na wafe ɔpala no a na ka sɛ menye hwɛ kɔdi sɛ hu obi no so odidi di a sɛ hu na no yɛ twɔn no sɛ akwara bi hu na no afɔ na sɛ odidi na yɛ obu wa no odidi wi na ɔbɛpa na kama na sɛ state yɛ o mu no afiri mu on afi umfa bibia akora nsusu ne sɛ bia wɔyɛ waresɛfoɔ wɔfi ni kura chi kwa yɛ saa wa di bɔne pa yie pa but the Bible say wɔsi mi mo musuo bia na obi a ɔbɔ musuo na wɔyɛ saa ne ma wei no ɔdaadaa ne ho ɔpɛnte ne ho wɔ nipa nim sɛ ɔtene ɔnyɛ saa nso wɔyɛ ani ɛba saa na ne ti bua ne fɔ na ma dwene bua ne fɔ na osungu ne yam na odi awerɛhoɔ efisɛ ohun sɛ na wi yɛ nyɛ enipa yi na yɛ enipa kamfo no enipa gye wutum sɛ wɔyɛ nanso sɛ wabra bomu no won tene na wonyɛ de a hun sɛ wo daadaa ho Onyankopɔn fam wo daadaa ho kasa nipa na nkasa na sɛbe o ɔno edi odi ne hu awu nti wafiri wo konachi woni be ma wo fra koda wayɛ ho sɛ de wayɛ ho sɛ de wonyɛ hwee enso asama wo nipa no ka no onim pefe so wɔboa wayɛ saa de no onim so wo daadaa ne ho onim so na wi yɛ nyɛ ɛhyenimu na ɛwe no wontimi nka enye wara sɛfo nko bebre nu a Onyankopɔn asafo mu asa na bebre nu ayɛ ebi ho a obu ho na akonom jot obu ho na wi nu anom na wa pɛ chingan bi no de ato nanum ana bi a agye ne ho no was spray ho kama saa nipa na wasa aba na obetanya oni nkrofo bi na enanteɛ wo daadaa ho obi twempena ono a ɔmpena pa ɔtwempena no oyesie ba no ɔyɛ ne ho sɛ osoro nyame wɔsom nyame oni angofo ani angotefo na enanteɛ obu ne ho bem ngofo ni nuanom so bu ne bem wo yɛ saa wo daadaa ho wo yɛ nyaatwom Nyankopɔn wo yɛ nyaatwom ni wo pretend obi wa pretend life wo wi ase nyina wo pretendance nko a wo de saa hweyie pa wo daadaa ho ni obi na wo daadaa no wo yɛ wankasa ho bɔne obi a wo daadaa ho bia no osun kwakuwa mu wo yɛ wankasa ho bɔne wo yɛ suma wo yɛ bɔne wo suma se na oba bai obo anim oba han mu baye ho se wo ya sa nipa no wo daadaa wankasa yɛnhwɛ bibi mfa Gehazi ho yɛnhwɛ Gehazi ono nso life second kind open card the whole chapter 2 Kings 5 aba me me 25 no nko Gehazi na one ne master Elisha na nanti osom no kwa nyina mu obi aba ne nche ni ma aba ne nche bepa yaresa onya yaresa wokɔ Elisha hu se sika ne wogie nya ogie Nyankopɔn asam so epoye se Awurade te asie onye sika no Gehazi nso se Awurade te asie ono nso bagi sika no we agye Nyankopɔn asam so apo nyame anim otene pa Elisha tene nyame anim Gehazi nso nyame asam ogina aso no de yɛ wrong thing ebinom gye Nyankopɔn asam so didi bɔne se de Gehazi gye Nyankopɔn asam so Awurade te asie ma akɔgye ene ayi na Elisha nso Awurade te asie wɔn nkɔgye Awurade te asie binom de Awurade din daadaa nkorɔfo ɔkɔgye sika no
osa okoje ye no de sie wan fa ama ade bon no de sie baabi osa ba ni wura nanim ye hwe oba ni wura nanim ne Elisha busan say wokọ fa hen ye genka ye hwe de okan wo se na 25 make 25 for 2 Kings 5:25 no ne de oba betina na ni wura nim na Elisha busan say Gehazi he na wufiri no se wakoa nko baabi a hwe ato lies o se wakoa de waka na eyamba na nko baabi a wakoa na wonko o se wakoa nko baabi a wakoa nsa ha se no ade ba wakoa yen hwade ka krebi anse yen to asem yen to asem no so nsa Gehazi no se de ohwe ase akwaje sika na so no se de osi address ne master no sene no si address ne master sa pepe no address ne master no nso o camouflage ye o try say onye bibi man master enhunu nso wase wakoa you are servant so they say once president na nim say me ye wakoa una odi me so una asoma ne de wo kire mbia na me ye wakoa nko ba bia onso ohwa ntro o ye no kama o ne master nim obetimi ahwe ase ba obetimi no kama pa ye ewo onyame asafo mu ne nkonfo no mu nantim ne kasa ne ne bia ansesa nanso edum ebe nso won se adaba akọ yesu afiri mu no se enkadu ebe nso a ko betima jasa wa ankasa unuya nko ba bia o busan se ko safe de wa address ne ho de last ni se ninia no na bi ana wadamfo no won se nya ni tipa ne Elisha nti o address ne se na ko ba ewe wi ase no no afedi wa uni anko baabi a nsa Elisha be hu ne se wo yera wo fom nipa bi wa itimi ne kasa akure hu no se ne kasa no ko hu se ne kasa akure ni eda na di se wa hwe ase ena du be nso 2 wa mani cheek se cheek se me ko baabi a me nkrawo afeni wa sade on me ko baabi a minuti me ko baabi a me nkrawo oni pa hwe ase a at times no otimi ne kasa nso nye on se wakodi bone se wabeje ne master ni se nipa kronkron e ba sa no na o dada ne ho nso wa dada ne ho mi go sanye se word of knowledge mi na ba ya ama na master ne hunu ya on ne nka onimi se no anka sa de hunu se onye correct ba na oye ne ho se correct e wo ne master nim ehu pa yi pa ni tibu abobo ne fo obu wo ho a enkokodi afezo obu won enkokodi sika no ano na fe no enkokodi ni tiranum no okọ o mabio bebire sa na o mti obu enkokodi sika no ono ano onsa amane masanche bio tubu sa na sa de ntina na nsan obi e hunta ma o masanim bio a me yare o ma ye busy fake excuses nko a na wa onso no ahwe ase fake nko a na o fake ne ho ade o mesementi apo ene me bebire ehu pa obi betimi atwa ntoro se na afenya no nko ekoso betimi atwa ntoro kra so me masa kra na nsan mi hu na kwa mu yie da ye bia me so fa ne ho ne me bia mi hu fa ne ho no enye ntimi me hwa de kakra enti na ma twe me ho no enso oye bone asi o se nipa ne ne kra ama ne ho a ne wo dada nkrofo obetimi aka sem bi a wo tense a wonim se de wo kana sa na tie ba wo no anim de wonim se de o twa nkontobo na nsa de masa no asa bia se first no na me hu se de na ne matie no na ne me sama me se mbom pa kakra eni se me hu se me won master ni mu a ana me hu masori mu a na e de atie ni hwe fake excuses endi onipa bia obehwe ase no on se ade ba ko a wa ni no kura ma ho we pra ho ti wa wutie me bomoni so obi no kura ma ho on se ebi metini ajai asori papa teachings papa ashemu ma omutimi di no kura ma omo se boni no omo atomu obi odi no kura ma ne ho sa ni panya metini age ne nkwanya metimi boa no ne wade timi hu ne mobo ebi no so enni no kura ma wo omo ho on no omo di abrabo boni bi omutimu esie afi di nipa no na ekoso no ano ho na wo dada no wa ti wa wutie me hwe yie papa na on se bibi ni obi na montuo na som ni gidie mu a ya se emebia no kwa na se asoro kwa na wo ma na ne ho pere se obeba ne mo de bibi wo mo no wo de to ano so de ato a wo de to ano so de ato a wo bo ano no kwa no wo pra no eka ni bi kire wo se nipa no wa boni bia ba na kwa mu
obi osum Nyankopɔn obi a ogina Elisha nim won free Elisha na kasa na master won temi nkwa wo de to ha sei no no so de ato ha na mmom sɛ ɛyɛ papa mu pa de a obi a obeso osum Nyame pa na ne papa mu no sɛ bibi si ne kwa wo Nyame fie kura ya na ɛne ya pa yie pa eni ya na ne ho kora ɛpɛ no wa wo tie me sɛ ho mpere wo Nyame fie tena na Nyankopɔn asɛm no watwe ho afi Nyankopɔn asum Nyankopɔn pa ebo mu ade papa bia wo gya na obi eboa na wo de to ana de ato ha hun sɛ wo da wo pira wo ho mo hwɛ ni yie pa na ɛne sɛ obi ada no ho ndi so nipa bi so ndi imetuasa no so a de meka bio ne sɛ nipa ada na ho a so no na ada no you can't help such person because it is deliberate to nipa no no na wa head na wo da wa ne ho saa and he knows what he is up to and so obi ono nkasa enim de nti a wo ne ho saa o fake ne ho de a ebe na betimi aboa no na edume be nso a ehu etum na nipa nso ada ne ho e ma nipa haide se de wotie de wotie pa no de asie obi wanka boni aba na kwa modi boni pa wa ye boni wusuma se o person confess na brade je no but wo sure se nipa be kan se eni se enti da nyina se nipa no wotie asme se pa di se pa no wotie ti no di boni se no ti no wotwe mpana di wonu wi eni se ni pentina ti na se ho boni ti mu ena ne ko ba nyina ti obi ha onu anwe se na bra ba wotimo no ko be se Nyame je no na nso osuro na nso mi nua ba ni nua ba ma enada ahote eye se de se de wotie wa komamu no wo se boni bi wo mu na nso nipa hu se woten no se wo kan boni a Nyame agi wa ye chen se wo be kata sa boni ne so a na wabu hu woten ni woni panim na de wakọ wasa yie mu eba sa wo dada ho ti mo bia na aba ne ho wate obi a wotie mi bia no enada ho na de bebrenu ada na mo se they think they are smart obi ofi se na ni ate na ni awai ne ho ha se otimi de boni a wo ye sie nipa odi boni onipa hu se o ma ho na ho bodwaman obokro no politician odi o man sika odi o man awu but o ma obi anhu wo ye smart minua wo se obi bu no so onyansafo na wa anya kwase a se nipa no wo dada na ho ni wo nipa wo fi so wo ye smart wani atete wiase nipa nyina enti wo bu nipa kwase aba ho na ho kwase abuo ena ada wo fa nkrofo yerem but wo ye smart no obi anhu Nyankopɔn hu wate de wo ye wabrabon so nipa beguo bia no na abetwa unyanka na nkotwa peda unua bode nkotwa man nkotwa vense kwadu de nipa wo ye bia no se aniso na wo ye ho se wo ye e wo nipa nim na nipa yi wa nipa kanfo wabraba Onyankopɔn de won kanfo ti mo me hwe nyango enkanfo mfreru ade ho ma obi a na ada ne ho na Onyankopɔn yensi na detwe minianom omo edada omo dada omo abrabɔ no edume bia ya na ehu pa yie pa asofo bebre nu so epade se occultism omo de bible na ato so na se omo sa be mo kronkron woni pa ni so se de omo bo nipa awie no enipa de sa no omo ebinim super yie pa go mo so omo awie no enye papa de wo ye wo ho no se nipa si hu na wonte sa no hu se wa wie no enye wie wo dada ho wa fake o ma nipa hu se na wote we a true man of God but one kasa wa bra boni wasetena nkasa no hu se kwai wo nam so no Nyankopɔn kwai ya awie no enye papa na Onyankopɔn kasa kyerɛ se na be ya wa wotie mu obi a benya adwen sa kyerɛ nti wo ye boni na wo kan boni but the right person na kan boni kyerɛ na oboa wo a na timi aboa na timi de wa konkwam nti titu de me kan se mo bia mfeki mo bia enye ne ho se de wotene woni panim na nso Nyankopɔn aniso de nipa hu se na wote nipa hu se wo panipa wo sere kyerɛ nipa oyam ye wo ntimo boro na nso adwenbɔne ne nso ye bɔne bi aye wakoma mu made a wo dada ho me wo Nyankopɔn nim na emfa wo nkɔ heaven nipa benya nwene so obekɔ Nyankopɔn nkyɛ nipa nim se wo kura obekɔ hemam but one kasa na wabra pa wo bɔ no hu se susumfi tu mu hu se bayiye tu mu hu se wudi esuma so dwa wo kɔ bosom so kɔ ne mabasa wo sa ba han mu ba kyerɛ se wo ye otini ni a wo dada ho na ye dada ye ho no Nyame boy ye woni kwamfro so ho Nyame boy se ebere ba mu achi no ye beka ho asem enti mo bia na ada no ho
se udi Nyankopɔn asɛm so na udi Nyankopɔn asɛm kyeke wa brabɔ o mo akoma me yefita ma Awurade ubie wadwene ma Awurade se nipa si hu ani suo no saa na Nyankopɔn so hu odi a wo na ada ho de wo se wo ye no saa na wo te ade a enhyira no se wa konkon no se na wo san ye konkon nipa nim no wo se aye ho nipa nim no saa na wo te wo Nyankopɔn nim de a wo na ada ho ne mo se na wo te wo nipa nim no nya saa na wo te wa akoma mu nya saa na wo te wa adwene mu nya saa na wo te Nyankopɔn nim de a wo da ada ho o feki na obi o feki in life bi a camouflage bi a no awie no aye wo se ye wonya mobɔ nanso wo mobɔ ebi se na wie ne ye wo se ye o wonya mobɔ ebi se onu ana ye ne ho so obi ye ne ho de a wonya mobɔ onu abetimi agya ne ho ye koso wana wo de ho to amaniye mu wana wo de ho ko se ye mu emfa ho ko se ye mu ate ma Yesu metena akoma mu na oniwa brabɔ so ye bɔ mpaye mfa Yesu a ma Yesu ho metena mu Awurade me de atiefo nyina hyɛ won nsa ende o man Ghana so hyɛ won nsa hyira asɛm so na nyin hyira maye wo Yesu din mu amen Amen.